Christian Atsu ne Nyame nko o. Ghana Adehyeman, mese ɛnnɛ awerɛhoɔ aka ɔman Ghana. Ɛnnɛ yɛdi awerɛhoɔ. Yɛn nua Christian Atsu, sɛbi ɔnya ne baabi kɔɛ no ɛnnɛ ne yɛkora n'akyi korakorakora. Na abusua, me research ama yɛahunu sɛ Ghanafoɔ no bi de nnome aka ɛyɛ Turkey man no. Ɛno nti na saa earthquake no ɛsiiɛ no. Hwɛ n'ano yi, the way a ɛyɛ nsu ɛyiri ɛfaa ɛyɛ Turkey man no. Na woahwɛ a ɛyɛ hefoɔ a? Ɛyɛ Ghana Afia Schwarzenegger. Monka nkyɛ Afia Schwarzenegger sɛ ɔnhwɛ no wɔn nsi Turkey biem. Monka nkyɛ Kwamina Asiamah Jagraja sɛ ɔnhwɛ no wɔn nsi Turkey biem. Nnome di wɔn akyi. Balok no di wɔn akyi na wɔn atumi de kɔɔ Turkey amma ɛnɛ saa Turkey hɔ no nnome aka wɔn no wɔn hwɛ no wɔn ankɔ biem. Nyɛ saa adwempa hene me ne wɔn mmienu yɛbɛkyea yam. Adwempa hene, otwa supire kwabrɛfo a wɔayɛ kwabibirim hann bɔfoɔ, otwa aburu mu ɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom tibidie. I like it. Yaanom kosopaw si ne koso konkɔn so na ɔno apere koko a wonya atɔfoɔ. Ghana Adesomae Ghana Atiefo a Ɛmoso Fa Adwempa Hene aka Nkrataa Mu King Kong aka Fufuo King aka Bɛɛma Yɛmfa Ne Yere Anim Nyɛ Fam aka Metu A Na Ɔmo Atia Mister No Pressure Abusua no de kɔ so asɔ no ayɛ de no ahyɛ video no ɛna ama yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ video wei yɛbɛrekye amanfoɔ na sɛbi ɔmo afa emu aba. Me nua yɛkɔda sɔlee a awerɛhoɔ paa kɛseɛ wɔ ɔman Ghana mu. Mese den awerɛhoɔ kɛseɛ paa sɛ mehwɛ Christian Atsu the way a nnora ne yere ne ne mma ɛlande ɛwɔ Kotoka International Airport a kyerɛ sɛ ɛnɛ wohwɛ the way a Christian Atsu yere ne ne mma ɛnam ayie no ase ɛkɔba abusua na awerɛho. Na yɛn nyinaa no da bia yɛka sɛ wiase yɛmfa wiase nyɛ dɛ ɛnkɔ baabi a ba sɛ bi nipa bi mo so nipa bɔnfoɔ bi mo ɛwɔ wiase a ɛsɛ da no da bia no yɛtumi yɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wɔn no sɛ nyansa ɛni wɔn tirim. Adi nta meka saa, hwɛ sɛ nnɛ obi a wɔn wɔ ayi ase na sɛ bio obi a wokɔ akɔtwa obi interview akora ketewa Christian Atsu ba akora ketewa sɛ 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 adom presenter bi o sɛ sɛ yi o sɛ journalist bi o ɛtumi kɔbusa akora no sɛ sɛn na akora no fiili na akora ketewa wei a wokɔbusa sɛ no fiili no asɛm bɛ na ɔnka nkyerɛ wo ɔnsɛ ɔmpamo no yayaaya. Hwɛ adeɛ, Ghanafoɔ mmaa no bi de nnome aka ɛyɛ Turkey man. Wei sɔle a mekɔyɛ me to wɔ Turkey, wei sɔle a mekɔyɛ me nofo wɔ Turkey, wei sɔle a mekɔyɛ me ha wɔ Turkey. Da bia Ghanafoɔ no wɔn sɔle nnome no a ɛdi bi mu akyi no na wɔn da ka ɛyɛ Turkey man no. Nokorɛ pa na meka kyerɛ mo no because wohwɛ mu a the way a nansa afia so a Senegal mo ne ne nkorɔfoɔ ɛsɔle yɛ a da bia yɛkɔ Turkey, yɛkɔ Turkey. Hwɛ Kwamina Asiamah, Ajagraja wei nnome adi akoa wei akyi wei. Akoa wei anome di n'akyi. Akoa wei ba Europe ha sei na ɔno no ba bɛhyɛ mpaboa na mekɔka yɛ ɔmu ne yɛ kum. Wɔde firi hɔ na pa wɔde kɔɔ Turkey. Wɔde firi hɔ na wɔde kɔɔ Turkey. Kwamina Sema so de ɛnome akɔka Turkey man no. Kwamina Sema Jagraja ɛso de nome akɔka Turkey man no. Hwɛ nansa yi earthquake esi yɛ. Nkesi dɛ sɛ Ghana ni Ghana ni obi te sɛ Atsu a ne ho hia ma ɔman no. Wɔtumi firi mu yayaaya. Monka nkyerɛ Afia Schwarzenegger ne Kwamina Asiamah sɛ ɛne saa mmaa no wɔasi so no da bi wɔn sɔle a yɛkɔyɛ to yɛkɔyɛ nofo ɛwɔ Turkey no, Turkey man no sɛ wɔabrɛ wɔn because nnome no adi wɔn akyiri. Hwɛ na sɛ hwɛ de bɛyɛ nsuo eyiri fa Turkey after earthquake wei o, hwɛ de bɛyɛ nsuo yiri fa hɔ. Monka nkyerɛ Afia Schwarzenegger sɛ mate sɛ sɛ wɔ Germany a wɔmfiri ankɔ. Mate sɛ sɛ Afia Schwarzenegger ɛwɔ Germany yɛmpɛ nnome biara wɔ kurom a yɛde sɛ bi atwa afirim ne yɛdi awerɛhoɔ ama yɛni awerɛhoɔ. Sɛ Christian Atsu afirim ne yɛ yɛ booboo di awerɛhoɔ a, mom yɛnni awerɛhoɔ. Monka nkyerɛ Fiasho Asene Gasa nnome na ɔde kɔka ɛyɛ Turkey man no. Yɛmpɛ nnome no biom wɔ Germany ha. Ɔmfa ne nnome sɛm mfiri ase nkɔ. Monka nkyerɛ Kwamina Asiamah sɛ ɔnhwɛ no wansia biom. Ajagraja ɔnhwɛ no wansia biom. Nnome no edi n'akyi no, wɔsi abiem a, deɛ mesi abɔ n'akyi no, ɔno ankasa me me mabɛsɔ no mu ɛwɔ baabi a ɔgyina biara no, na mato no afa wiem ama no asa akɔtɔ ɔman Ghana mu. Ɔmfa ne nnome no ntena Ghana hɔ. Yɛmpɛ saa ade no wɔ aburokyire ha. Ɛna abɛte earthquake, ɛna abɛte wobɛte yɛ sɛ Ghanafoɔ akɔ hɔ kɔyɛ ɛto. Ghanafoɔ akɔ kɔyɛ ɛnofo. Ɛna spiritual wei aba hɔ, na wei aba hɔ. Ɛnsɛm hunu saa. Ɛna ɛkɔ so. Hwɛ de wei ahwɛ nɛ yɛn nua Christian Atsu. Sɛbi Ghana man no nyinaa atɛ din. Ɔman no nyinaa atɛ din. Hwɛ baabi a sɛbi yɛn nua bɛma yi ɛnɛ wɔkɔ akɔ akɔda. Ne yere no sɛbi wɔn fesi ade wei sɛbi da. Ne mma no mpo wɔn nim adeɛ mpo a sɛbi sɛ hwɛ de wei akɔɔkya no ɛkɔ so. Nkora no mpo ayɛ confused. Sɛ yɛn sere o, sɛ yɛn su o, sɛ yɛn nyɛ de yi o. Ɔbaa ne papa ne ne maame nyinaa ɛtete ayie no ase. Wɔn aba ama no ayɛ fɛ. Mpanyinfoɔ so ayɛ adeɛ na wɔn atwa ahyia. Wate aseɛ? Kyɛ sɛ ne kuku danfoɔ obi a sɛ ɔhyɛ obi footballers ne nyinaa obi ayɛ de obi aba ama no yɛ fɛ. Ɛsɛ ɛnɛ yɛfiri no akuro yi Christian Atsu ne din no ɛsɛ ɛbɛka wiase anaasɛ ɛdeɛn, but tumi adwempa yɛ dɛm sɛ Christian Atsu din no aka because aberantɛ no ɔyere ho ɛsom ɔman no, aberantɛ no bɔ ɔbra nti na sɛ wosi so a bɔ bra onipa yɛ busa wo fie yɛ musa wo sika ɛka sika nko a ɛwɔ dɛm ɛna sɛ earthquake yi si yi a kɛbɛyɛ dɛ na ehu sɛ Christian Atsu ɔwɔ sika. But ɛnam sɛ aberante no de bi yɛ nyapadeɛ nti no, ɛno nti na nɛ aberante no yɛbɔ ne din. Ɔn de ɛnɛ Christian Atsu ɛwɔ mu sɛ ne wu owu yɛ no owu yaya, but the way a nɛ ɔmo ayɛ no no aberante no ɔbɛda kama. Wɔhunu sɛ sɛbi ebi adeɛ no ɔyɛɛyɛ no a sɛbi ɛnɛ yɛbɔ ne din pa yɛbɔ ne din obi na ɔbɔ aberante no din bɔne o. Obi amɔ ne din bɔne. Wate aseɛ aberante no nsɛm a wɔka fa no nyinaa ɛyɛ nɔkorɛ. Wayɛ adeɛ waboa ɔman no. Hwɛ ne yere ne ne ma. Nkora ho fɛfɛɛfɛ. Ɛ wawo aborɔfo nkora fɛfɛɛfɛ. Mmarima mmienu ɔbaa baako. Hwɛ nɛ Christian Atsu ɔnte ase o. But baabi a Christian Atsu sɛbi ne sunsum hyɛ bia ne sama hyɛ bia no n'ani bɛyɛ de n'ani bɛgye. Ɛno nti na meka sɛ wote wiase a bɔ abrabɔ papa bɔ abrabɔ a ɛho tene nkɔbu nipa mfa so 419 hwɛ bi te sɛ Kwamina Asiamah te Ghana ebu nipa fa so ɛsan de nnome adi n'akyi ɛsan ba aburokyire ase ɛde nnome bɛgya ha akɔ yɛn mpene saa ade no bio. Kwamina Asiamah hwɛ yie aha sɛ mfataw mɛma ha fa nnome nsɛm no ɛhyɛ okofo no dua hɔnom wo afia so Senegal woayɛ wo sɛ w'ani atrɛ w'ani ntɔn ɛna wode wo nnome no ɛkɔɔ Turkey na Turkey earthquake kɔsi yi a yɛku Christian Atsu afiri hɔ ɛna ɛsi a nsuoyiri ɛsan akɔfa wɔ hɔnom nti afia so Senegal wasan duru Germany ha mɛmfa wo bayie no ɛma ha sei firi ha kɔ yɛn hia wɔ ha nyɛ ade sɛ ɔba aba bɛtena ha yɛn hia sɛ ɔba abɛtena Germany adeɛ anka bɛbɔ wɔ su ama saa nneɛma no afiri wo so ba woma womɛtena paa deɛ a firi ase kɔ hwɛ de wɛ awerɛhoɔ aba Ghana nɛ a Christian Atsu nyinaa yɛyɛ de obi ɛhoahoa obi esu awerɛ kyɛ sɛ mehu ne yere ne ne ma no abusua na sɛ ei ewiase so paa deɛ nti sɛ bio nka yɛ wa nka wo ka bɛyɛ dɛn sɛ nka yɛ wa nka bɛyɛ dɛn ɛsɛ na yɛnua Christian Atsu ɔnte ase bio mu wɔkɔ yɛn nyina yɛmfa obuo ne anidie ɛnyɛ dɛ ɛma sɛbio deɛ obuo ɛsɛ no Ghanafoɔ ayɛ adeɛ ɛba na yie nko adeɛ a Ghanafoɔ deɛ soso ayie so pagyapagya ayie kɔ soro nipa no te ase so a yɛnsuo saa dɔ no nti Ghanafoɔ adɛn nti na obi te ase a na nipa no yɛ ade pa a yɛnsuo love ma nipa no gye sɛ nipa no awu kɔ ase na ɛbɛkyerɛ ɛna wayɛ sei na nipa no ayɛ sei na nipa no ayɛ sei saa ade no ɛmmoa ɔman no me adwempa yɛ dɛ mɛka nokorɛ de akyerɛ wo mɛka nokorɛ ayɛ dɛ ɛde akyerɛ wo me werɛ aho yie paa me sɛ me werɛ ayɛ dɛ aho but ɛnɛ no saa girls no gu Ghana ɛne saa nkurɔfoɔ no gu guɔ no a wɔn sɔle a yɛde nnome ɛɛka Ghana na yɛsa de nnome aba aburokyire no ɛ munya saa de no Germany ha deɛ afia so aserega watu wɔ ani tɛ asi Europe asi no afia so aserega na ɛtim bɛboro Amsterdam ɛma plane yɛyi ne sii fam bara toto bi cheap ɛtim bɛboro sɛ panyan ɛmi yɛyi ne sii fam monhwɛ yie na mo de de wei mo atu mo ani tɛ asi ya no yɛmpɛ earthquake bia wɔ Germany a sɛ earthquake si Germany a ɛyɛ afia so aserega ɛne Kwamina Asiama mo ɛna mo yɛ because mo saa nkɔfo wei sei no ɛne kwa sɛ ka mo ba ha koraa ne kwa sɛ ka mo ba ha meka no korɛ akyerɛ mo sɛ me adwempan no me me nsosɔ nsɛmfo so menyɛ dɛ me nsosɔ nsɛmfo so nti Christian Atsu ɛnɛ nea pɛ no korabrɛ korakorakorakora ɛsɛ Christian Atsu baabi a ɔkɔ akɔda no ɔkɔda baabi a ɛhɔ yɛ asomdwe Christian Atsu kɔda baabi a sɛbi ɔno nso bɛhu sɛ yes me Christian Atsu a mefiri mu yi ɛsɛ baabi a meyɛ dɛ meda nie nti abusua meka no koraa yɛ dɛ ɛde akyerɛ wo sɛ wote wiase a na wabɔ aborɔ papapa abrabɔ a ɛho tene nkɔyɛ 419 nkɔyɛ kokoasa kokoasa biara na yɛn nua bɛma yi ɛnɛ yi ɔn de wi a yɛsi asie no kamakama nti wo soso ɛ sɛn na ɔso ebesi wo Kwamina Asiama na esi wɔ no sɛbi osuro mpo efunu mpo ntumi nhwɛ nti wei bɛdɛ wɔtumi akɔyɛ nipa apa funu Kwamina Asiama so ntumi hwɛ funu obi a ɔntumi hwɛ funu do yɛ nipa apa nka Christian Atsu firi mu nka Kwamina Asiama nka ebi hu na nka nenam hɔ na nka wɔyɛ wo nneɛma no so wɔn sɛ wɔntumi ankɔ nipa bɔne ni akɔtena Turkey akɔ Turkey sɛ ɔkɔtotɔ nneɛma ɛde nnome akɔka kuro no wode yɛ si Turkey bi na mehwɛ adeɛ de wa mesi afa yawo no wankasa wan a wotena ase se a wobɛka sɛ sɛbi egya ɛna wɔto mote ɔman Ghana mu na mode nnome ɛprɛ sɛ ɔman no kɔ fam na mopɛ sɛ mode nnome no bɛka ɛbɛ akɔsi bu ne kurom but ɛmfa ɛnyɛ adeɛ ɛbɛfa nti da bia me adwempa yɛn no mɛka akyerɛ mo sɛ hwɛ ɛnɛ deɛ me werɛ aho ɛnɛ yɛ awerɛho da nti wohwɛ de wia Christian Atsu yere ne ne mma ɛkɔba abusuafoɔ no kyɛ sɛ wɔn kyerɛkyerɛ wɔn ho adɔfofoɔ ahyiahyia a kyɛ sɛ the way ayie no ɛkɔ no a na ɛsɛ ɛɛfɛ but awerɛho nti ɛsɛ Christian Atsu abusuafoɔ no ɛsɛ mo mo ani da hɔ ne kwa sɛ mo gya ɔbaa no ne mmɔfra no nsɛnsɛmu because sɛ mo gya ɔbaa ne mmɔfra no nsɛnsɛmu ebia na Christian Atsu wɔanwo ɛwɔ Ghana hɔ ebia na wɔanwo wɔ Ghana ebia na ne mma nyinaa yɛ de ani o sisi a no sɛ mo gya nkora no nsɛnsɛmu a na sɛ nkora no so ama Ghana bi mu a na sɛ yɛn nua bɛma n'akyi ayera na ɛba saa ne nyapadeɛ a wayɛ nyinaa no hefa na hwan mo no so na ɛbɛyɛ enjoy bi ne nyinaa nyɛ mo nko mo dea nti da bia mɛka nokorɛ akyerɛ mo sɛ yɛn nua bɛma no ɛnɛ awerɛhoɔ ɛwɔ yɛ so. Nti awerɛhoɔ no a ɛwɔ yɛ so no, ɛno nti na sɛbio ama ɛnnɛ no ɛman no nyinaa atɛ din. Obi a ɔkɔ obi biara so ayɛ adeɛ, yɛde obi biara so ase sɛ obiara yɛ dɛn ɛtumi kɔtwa hyia hɔ a wɔayɛ biribi ama no ayɛ fɛ. Yɛsɛ yɛnto wo ano ayɛ dɛn na wada. Ɛdin ne Adwenpan no aka Nkrataa mu King Kong aka Fufuo King aka Bɛrima Yɛmfa Ne Yere No Mu Nyɛ Fam. Wodi m'akyi a mɛma pressure ayɛ dɛn afa wo. Woba so a mekamfo tap tap send ɛda ma mesrɛ wo. Tap tap ɛyɛ dwumadie kuo a wɔn asɔ yɛ asene. Wopɛ sɛ wo send sika firi amanɔne de kɔ Ghana nko ara deɛ ɛyɛ tap tap app no na mekamfo de ama wo. First time na use app no a promo code a bɛhia yɛ Adwenepa Hene na wɔde no abɔ agu mu. Wate ase wobɛnya wo discount kama kama kama. Na makamfo ɛyɛ Gyata cement so ayɛ dɛ ɛde ama wo. Owura Ibrahim Mahama ne cement no wode si dan nko adeɛ a wo dan no ɛmubu. Earthquake bi asi kura mpo a ɛnka no. Owura Ibrahim Mahama ne cement no ano ɛdene yie. Mesrɛ kɔpɛ bi na fa siw dan. Wate ase na ada mu a nhyira ɛni w'akyi. Mesrɛ video yi si a yɛn nua baa baako so ɛwɔ US ɛfrɛ no Dinah. Ɔbɛma no speech wɔ ha na business na wɔyɛ no abusua wo wura mu a mese 8 hours ɛmmoa wo ɛwɔ aburokyire ma wo nyɛ sika o ba business wei sɛ ebetumi ayɛ dɛ aboa wo ama wo so watumi ayɛ dɛ watumi invest contact yɛn nua baa no sɛnea ɛbɛyɛ a wo so asikafoɔ kuo no wabɛka ho bi edin no ɛyɛ baako pɛ ɛde wobɛsia. Subscribe to our YouTube channels, Becky TV, Adwempan TV, TikTok, baabi a yɛwɔ hɔ. Christian Atsu, mesrɛ wo da yie. Christian Atsu, mede nkra ma wo. Hɔhoɔ foforɔ a wokɔ, gye me nkra kɔma ɔsaman dadaa bi ma me o. Sɛ wokɔ abusa enu adwowa, wala wonim ayamfo ni ba de hyeɛ no no sene sɛ ne ba adwempa hene ɛne nananom wɔn se n'akwan so brɛbrɛ o. Ae nti Christian, mesrɛ wo, mede nkra ma wo, fa kɔma maame sɛ mekyea no, na daakye biara no menim sɛ yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛhyia. Peace out. Me nua no ɛte sɛn? Megye di sɛ Awurade adom wo ho yɛ. Ah, mpakyɛ fɛ me dan na na US na mewɔ. Na ɛnɛ de maba sɛ mebɛka digital marketing business ho asɛm akyerɛ me community. Na saa business yɛ wɔ anything you need to be successful yɛ wɔ tools ɛde running on a global base. Yes, ewiase nipa bia bi wɔ mu bi. Na our own Ghanaian too are doing very well. Me, mahu massive results about this business. Ɛno nti ɛna mese no me extend me wings kakra na me nuanom a wɔn pɛ change, aha, wɔn ayɛ willing sɛ wɔn bɛyɛ biribi to change their situation no, this business can help them as it has changed my life. Ɛno nti no, reach out to me on my phone number no so me link nso na ɛka ho no, and I'll give you the rest of the information. Me ntumi kasa bebree wɔ hanom sei. Na professional me yɛ nurse, and this is all that I do. Me wɔ a me wɔ fie ɛhwɛ me ma. Me yɛ saa adwuma yɛ full time. Obi awura mu yɛ mo a mentor ne coach. Me yɛ coach ɛna san so yɛ mentor wom. Nti wo ni problem koraa mɛboa wo. Ɛna at the end of the year no so no, ɔmbɛma wo tenant na ɔde bɛfile wo tax. Ɔsɛ deɛ ɛkɔ so no, recently I went to New York for recognition, and this is the pictures that I'm showing you. And to me, reach out to me because I came here to introduce this to you. Don't let this opportunity pass by you, because if I did 2 years ago in Kenya, and to reach out to me, Onyankopɔn nka ho. Talk to you soon. Bye.